wa wani tua Nyansapo TV de amamre ne amane na ye kyerɛ wo sɛ de be ya wo behunu sɛ de ni nyina esitie sɛ de tie no ene sɛ mpanyi se sɛ o ma review krom hina ben a wo yira dwabo ase ene me do be pie kyerɛ de ahemfie ene ne nana adwubikete otoso miensa odampa mu a ye behwɛ ne yakora na chi kwakwa midia ne nana dom fagye abo ye kyerɛ de be mo hene ene kasa yi yetumra ne akyerɛ sie nti me kyerɛ ne ma kyerɛ mu sɛ Nyansapo de mane na hɔ a ne hɔ na abehu amamre ne amane das Waye kuna nana ni abre na osusu a ontiminso na onom dade aboam na to ne abese no onfanitiri emfa hene nie nana akwasi ajekum asanso hene ono aso na ye adwoso mare ehene ena ono ne kurafo ena kakape akanu pompom dona so ehene ono aso ena ye adwoso mare ehene ena nana ni abre woye kuna na yira nkwane ne kwana krana wone ne dwini bom esusu bom ena na mamoti bodemfo bomofo waba no fe ende no ekwe yamana na shade yamisha ne pa woyire da wase omamu ene yo abrempon amahema enom ene amahenenom ombesisi nananom anan ene otumfo abrempon ene nananom ayade pa wabra adofo ne ajamfo Moshe Nyansapo TV womo ababa abeboa wabra na amana na adwubikete na kwankwaja ene ne dotiye ekwaso brekum mahema ononso owaha obeboa pa entiadofo enya samketo akura sede ohuno wafidie no eso no enya samketo edom na ensese ka kira kra nananu ma yade pa o ma hye na adwubikete enemonyam ma hye enemonyam wabra ne dotiye ekwaso yama nananu nyina mo ene yo
yama nanan mu ne yona amamla ne amane mu no club ya wiemfi Asante Kotoko ina Asante Mewura ono ene besie nana hima etwato kura Asante Mewura esie na hima wia ubia ne ho kwan se wobetimi de adesiedie aba eti enchepi akabe sima be nom na club ya Asante Kotoko hene obaba besie na djubikete eye trade hima ni obaba besie no pani se opani dwale wia na enso asa sabre nanan mo abaja wo mu dona so hene wani kunani wano na saya mawre ajuso mawre hene nana foni okese ni mawre hene nana yade dina ama yana na setuto wano so aya papa papa